ɛno so bɛyɛ dɛn ɛbɛboa yɛn ama yɛhu sɛ ampa sɛ nnɛ meekɔ adwuma mu a ebi a mewɔ light from ebi a anɔpa 8 ɛkɔpem anwummerɛ 6 o'clock after anwummerɛ 6 no mini light nti neɛ sɛ meyɛ biara no ɛsɛ metumi yɛ especially wɔn a produce nneɛma no ɛsɛ sɛ otumi yɛ production ansa na ebi a 6 o'clock na yɛ dɛn abɔ na afei kanea no bɛkɔ ɔfa kanea no akɔ ɔf na wapake ne nneɛma yɛ dɛn aba fie ɛba ne saa no a ɛno bɛboa ama yɛhu sɛnea yɛbɛplane yɛdwuma a yɛyɛ but ankɔba ne saa na sɛ free saa no a menua na ɛyɛade a ne ha dwen ɛno nti yɛde saa krataa no ayɛ dɛn aba bɔnten no na kyerɛ sɛ fon no deɛ na ɛno deɛ bɛha adwen paa o papa one ɛde ɛka ne bɛba so ɛde ɛka ne bɛba ɛna even koraa no security wise nso koraa no ɛnyɛ because wɔn sɛ ɛba ne star no a obi bɛka sɛ fine wobɛtumi asɔ generator no a wobɛsɔ no wode petrol anaa wode diesel ɛna ɛbɛgum wɔho diesel no anaa petrol no a watɔ gum no ebi a aka kakra wɔ Ghana mu wahwɛ yi a wode akɔsi wo store wode kɔsi wo store a fire deɛ already yɛ market nankasa yɛwɔ no wa wonim yɛyɛ prone to fire outbreaks ɛna wonim sɛ petrol so deɛ ɛne yɛgya nyɛ dɛn ɛne yɛgya nhyia so ɛnti security wise koraa no anaasɛ safety wise no ɛno so ɛyɛ dɛn ɛha dwen ɛnti momma yɛn timetable no bi a then na yɛhu sɛ yɛyɛ so yɛbɛhyehyɛ yɛ nneɛma fa na yɛtumi ayɛ dɛn yɛtumi ɛde kanea no ayɛ dɛn ayɛ yɛ nnwuma kakra na ɛkɔkɔba ne sɛ ECG for yɛhwɛ buada mo adwin bi sɛ mo ne sector ministry no betimi ahyia na sɛ we ni deɛ sɛ no sɛ ɛba ne sɛ bi a kata yɛ de abai yɛnya response bi ana yɛ next a year line of action a yɛbɛtake sɛ yɛkɔhu PURC for because PURC no wɔn regulate electricity for and you know yɛnya ɛmɔ papa bi ana ɛsɛ yɛ call on PURC na yɛhwɛ wɔn so no na wɔn so bɛka kyerɛ yɛn panipa ɛna wie yɛbɛda ase paa menu amesome da ase paa sɛ ɔmam so akɔnyɛ dumso a ɛkɔ so ɛwɔ mam ha ɛna gutafoɔ se daabi ɔnyɛ nhwɛ ha ɛma edwa pinua entumi ɛnsɛ ɛno tino krata watwerɛ ɛde akɔma electricity campaign of Ghana ECG sɛ adaworoma wɔn hwɛ na sɛ timetable bi wɔ hɔ a omonyo said ye beya nyina yebetumi edi sa kiu no la no so said ye beya nyoma ebetumi akonkan na fon no sei omanfo pa kwabena boaten ye vice president Emaguta ono na ye ne no atwetwe enkomo no odofo suku ye de abawom efie ye de ensosoma wom nanso se wanko suku a untumi anya mintiri enye twetwe wuro na ne nyoma ebe basa ne sa yonti na suku a ye kro no wom se suku atade entumi sua de na nsoso no eduru ba bi na se atade ne hye wam yehu suku a wokọ na wa ho ofeso so etumi edadi na sabre middle schools no na Ministry of Education why na adwene se wo bese suku atade no na ne wo manfo dodo no a na eka ho asemo na kwabra kwasi kwaten so kasamafo ema Education Ministry no kyeremu a suku atade bese na free o yanton o free pa na sade wo ebesumi asesa suku atade no ene ehu ensensem no wono na sabia kusabia nyaado ne hubom anwampam gene yenko tie sade be ya suku atade sesa no ebesi akọ in terms of proximity to a school, anything be a bit to say jabbing, a bit to say now you can remove all, for instance, schools under trees and all basic schools of many GHS and build an ultra-modern 21st century junior high schools for them, fitted with state-of-the-art laboratories, including even computer laboratory. Now, it is far better and say you may have about 10,000 schools who Sikana Sakadia to be able to provide
provide all these resources for them. If you bring them under one umbrella, you should be able to provide these resources for them. So the minister showed some of these pictures and videos in and one was a man for sorry dinner or the minister said these are modern schools and let's be as modern schools look and when schools are schools are it becomes an example to all other junior high schools. The minister made a mention said each school has to be painted in a unique way to give it that sense of unique appearance. And the asma painting was budget on the newly built schools, which only will be painted. That for being able to say with the contract man is school, who see your own painting. The only difference they say, previously, now you're about schools, which even in any event, about school, if you want to go into it. Kwasi kwate kasamafo ema Ministry of Education na asem aboka nyina no se model schools no suku atade no na ye besesa no na empo wo de suku dama contract ko edu ba bi kwa contractor no ompenti o mo behwe na nyoma bu nyina atumi akonkan abotatia na mabaso ne twasuo adwumakuo bi adawroma na awia prem tobre kase yatumi ekenkan na ye de amamo cloud internet papa orofo se opese oye internet e de mawo ewo adwuma mu a wo be build ne kama no de amawo na de ehu kura ne se wifi no ne hotspot no nyina no obe ne kama CCTV cameras ni nyina da o install no kama said ye be ya akronfo eba wo via obetumi ache no orofo se wo pe internet papa be gira so na de onim internet ho nyoma pa de na e cloud internet e wo top high one Love FM abrosano e de hwe animu kuma woman rural bank no emu na sa cloud internet wo mu ewo se internet ho ensensem dia yemfa enko dan wo mu 0202 699 110 0202 699 110 a cloud internet and I make for na media amount Tabita clinic or for Sofola alignment na Tabita or no poor woman tem so was nedi come for na Tabita se men kancho say ukwada any if you be a free screening and say you said your mouth for is bodom pimo ho no utifie o ye den wo hwehwe wo do show na yade bia wo ho bia no wa paduru na wo de amawo eno tin ye kɔ na screening no enyoma enko kan prostate no ana diabetes no ana for eduru bia untumi enwo so ko hwehwe onipadua nim onkwamwa no na ano ayemre onkwamwa no na ntumi ngo ba Tabita clinic obeboa no atumi awo na de na to mame ene papa na ayefe kama pa habaduro ene oditu yade ase yenko so for alignment ho ena wo na takwa de sunwane so obehu Tabita clinic ewo ho 0260 196219 0260 196219 and 0202 347 647 0202 347 647 Abe Heba Clinic Dr. Sompa Dr. Sagro Mamia Bewu ko sickle cell doctor wono ene na wie make for na media mawo or for sickle cells no yese wo maye mienu a ene na dia show trim say mano so no na chese ene aka o baba akopɛ apese nanso abe say sickle cells ayo oba na mayem hyehyɛ okura fabra wono ene obetumi atu ase na wodi amawo ya de bibire bia de free trim anu kosu na ase no mamia abe say awie obetu ase na wodi amawo fibroid no dia asupiti akase ne say wode sickle koto yem entiase ode bibidro so ebetu fibroid na se na akoda tumi ato yade nim gonorrhea ana hepatitis diabetes na hoyin heart mami abi betu ase na wodi amawo tano so apatrapa new site ho na Bay Herbal Clinic wo 0243345392 0243345392 Bay Herbal Clinic na mekanfo na medi amawo ye kwani akotu ekoko na se epomapomatu eno ti ama untumi ntase wotaso na wache awoto da bi emwa akura wanhwe koyin from abonia enkoda no betu din emasa no ne enkoda wo ho e betutu din ama emwa akura eti etukoko na se pada e 3 Herbal Center ni nupa odi abedwa so 3 co capsules ni bi na edi 2 koko no ase kolina ka bada ni Herbal Mr. Herbal apidan koko a obenya biato 0546107107 0546107107
clinic of the moment 21st clinic sciatica expert one no 21st clinic by no me who say ya dey friend sciatica any so sisi ya fa osire na kokoma kosu na se ye papa intim yade eno ti wo ba ye no eno wona wo yare sciatica nyina wo dem nyina no wo de bibidru so epu yade na se no de amabo sa sciatica no ye pa na wo se me kan to say yade biada otu ase ene 21st babies nyina da oba awo no nya bia obema bi kama pa laboratory ne scan ni fidi ahodo pi ena wokọ ehwa wodo obefefem abasobodi a wagye no bibi mem hatwa bosom pokọ abruchira anya asem keto akora bobo adwuma kuma se ehwa overseas alpha road nchemo obo ase cancer quartet called chance obo hunu odomi market ewa akra sunyane nkranza attachment 21st clinic osinyi 0540311311 0540311311 yenko ne ko pe mizo ni binom mizo no ene 5G miza no Catios marketing agency wo mo ene de mizo 5G miza abadwa so manager Daniel ewa ehwa overseas alpha road 21st clinic kubenya biato ho because supermarket abawa Anmanyi post office yenko tobi Mama Esther Outcome Royal Ventures Baptist University yenko to mizu 5G meza sana na search enterprise awa safo binchi woni VIP car park no di hwe animu yenko tobi ko company limited awa payment temu East region mizu 5G meza abuso sana KF Kinju enterprise wo swami heya oni enum hotel enadi ehwe animu wuram na dia ko nu swami no opamangwa abrusa anim eho na KF Kinju enterprise ho yenna ye hotaw yemra die wonipa edemamu 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siemu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techima eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siem woje ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yinti abasobo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enyasem ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa. Bibrim hano ebini baby a gise 21st clinic nkwa. Wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho. Eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi wo mu pa no. Eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic. Wo mu ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akitiapa. Mwakwa babiem eba ewia premtobre kase Sompa TV ena wani su gusu awo ehwe no Sompa 93.1 yedi atwagu enyina da ewo ho na abraho semu a yensa ka ena ewia yi asefempa enkran suhum akwante post wo chechewere abraho semu a esi ho no yensem tuoni kwabranya ko egina homa no so a yene no ekotwetwe enkomo kwabna wotemenka kwabranya ko ente yenkan ye noke okay yenko emfa enko yenim ono abu Emmanuel kwasi woduro eya assemblyman ewo wasa sa electoral area na ede ba asem na esi wo wasa Amamfi East yenko na yenko enkotie ono abu kwasi woduro ewo sa ensemwa ekoso ewo wasa Amamfi wasa Amamfi yenko enko yenim hwane gina homa so ekuku Honorable Otemenka. Hello. Ya betul ngapa. Bibi amba ko dia panipa. Adumya wi nim pa ba bo ma ye we pa. Panipa wadawro ma dia be poten na asi wa wasa Amamfi East ho dia be poten bo yinjirimu. Na da masina kama basi ni mapa musne magana. Na mapa pinya bila ya wasa se ko ya kun ni mo ahin. Anyway,
ya kabia jina atulenge mpesisi wasa nkan wasa sana twe wa mfisha mwanku ni no omufiri wasa domi abra ba ko bi kofi mensa na ba ko kwa me gangwe omo ba se obo gamji fo on ba pasa si ayo na wasa sana omo ye mo kono mudu nkonya no so no ko pedi ni ni wasa nkonya de diriwa ye ni bia o onishaba gasa kwa bi ni bia ko ndi ona manje ndudo na ididi chakoma kwa mwana mamoko na amoko ya wangu batekina mukujya omutu da kufura nso firi nkonya eba ane ibomu ne bomu no amudo mutanyi amukwati bukran umaka eba no bififa omuso a omuti na apocha je plan to attend no about 4:30 ni na ai na medi bia no ka ebi ego china alonso isi ya no na de na so bia no a pati bibi ha na di Honorable say we hwe Sompa TV no a omti na apacha no na yatwa wura gusuo no ya omti na apacha no eti sabre no aposifo abefa kwa mochira na enra no mpuni ni baby ni ngi omufu ni ebu ayem ye fere mo no nya mo bisi ko azam ko wasa da miaba so wasa ni video ya ngi ba na sa na se se bo fu fo sama mo je ma bo fu aso anomba ni so mo ya dum boy e fa mo no ko mo ti de mai mo ka se di ni na o mo che na uhwe se de esikoba ya na sabia no so no na kwasi atai esisi wo sampotem wa na sabia ho on se wasantu no bompu ni no na o sa bompu ni no ko wasa ata tin ni na e hori ya hwem echi hori de java ni bi ho na opiaso e hori na nse tuwo se ni accident ani anyaka bi accident no so nipa bi ni so nipa bi nche so ni no nche ni be na o de ni nambo hona ho area na sa accident ni Panipa ya beda se wie na we dey ask fem papa Honorable Emmanuel Akwasi Woduro wasa sa electoral area assemblyman na yene no atwetwe enkomo no akwanhia ekoso wasa Amemfi East abroho papa yento akase no so na yemfa emamo na eduru baby a kuku producer the signal na ba na chese yewie anesa ahana brabema yede awia premto be kasie yede mu asie na ke kan ba ko aka ho na producer signal wa signal de no wa signal samufo onimonyamfo asante yebo Benedict SD asole no wokro na kuku menwa ba ono na chinchin fidie ne maame ono su ko wuru ma asode na oba ya Grace so ono de asode de onko asode eno okwa assembly so ho aju uta na wonta anko mi ameje bre ekenkai edemamo ofonsu abuaje ani bidi mi so mi wuru mani ma papa ne de asore de abela je ya so de akono na eye bula onini amadazwa sofoma me no amisa ode sumpankomo ebro wanti bia wa ha ho pa. Here in Ghana, when it comes to chicken,